Yeah, and a giant coupon the unquache, a giant boss road assassin, or the unquache, Catamada Buju, Mujo, Fusania says she be more. Na a Daniel coupon as Yasada, a much Punya coupon, your boss row, and a assassin. I was young Sabri, when you have been my men, she got to coffee, and the war Sabio, Mr. America, the Shiako to coffee and Amua, Bede Amani boy, a barbasum. When you say a Yamea don't walk with Yada Bay, and an Asantehemaa, a dotty, which an Asanteman. Na ama konedu yi adom ya otoso emiensa na doti ye no e hya asienti amamre ne amane bia ya sefata no nanom ewuranom ahyase ya nyame adom a odi gu akwam se bia doti ye ne bekoso asomdwe kwan so pa ne de tense nana Akwamuhene yewura ode ne ho kwafo akoto wono aso ba Manhyia kotokofi ha ebe ka yewuranom ho ebe chia ohene kokroko Asantehene ebe shma Asantehene yakọ ma Asanteman na yakọ Bika Ghana, any Biasi, Eginaya, na Enyas Kumakwantina, the entire Akwamu Traditional Council from the Akwamu Traditional Area in the Asantehene district in the eastern region of Ghana. And I will by Manhyia kotokofi ha ne day, Ebeka Yura home, Ebema, Kohinku Asanteman Yako, Afe, Emma Ohene Shadin, Bika Asanteman, and the Ghana Meginaya, na Enye Kumakwanti, with a breaking news, ya the best million I hone, M0urn. Odine wo kwa afọ akoto oba Manhyia kotokofi won na tena nkunya eba kotokofi Mr. ebe ka Asantehene ho ebe ka Asanteman ho ebe ma ohene yakọ ene hyeden se de yirenim se ye ka se akwamu akwamu ye fana ban mu dia asuojaman on se do abato ayete asuojaman district asuojaman mansi no ho ena akwamu ewo na mantown no mo eastern region of Ghana na akwamu akunya no enim se ne Asante ewo enkita ho pa se de mpanyifo aka ami atibie ya enye kuma akwa de tiene se ebra ene na Akwamu ehene eba beche oni kokroko o de kakaka ewo Manhyia kotokofi bomu ase ena makasa obeche ohene ewo Manhyia kotokofi no abusua na dum hene ene di na Akwamu man hene enim ene beche ayura ema bibia enso ewie na hyase communican emo mpanifo ye hwe abaso na nso obaye boden. Okay, Mr. Poku Buachi. Okay, I was saying that they care about my home. Mr. Poku Buachi, OB Trading Enterprise. Mr. Bechia Power here in London. And I'm me and I'm a dear Nina. Nana Suba Bode, Osu Buatin, Ajenana, Pia, Nana Suba Bode, Osu Buatin, Ajenim, and a Yoga, something in the down Ponahine, and Coswahine, and I Shemi, and the Amsterdam, Belgium. About young Quada, of a million Asantehemaa, so I comment, Yaman was a million Asantehemaa, and so a Shemi Honma, and Yasif Kumaka, the winner say, my dear first one, my Kaya, Hafe, Mamma Beatrice says, Piano was mammy, that's sick, so I just bring out Shemi Yamin Cow, Sa Pumboko, the Tebusia, Manugusuaya, make us not meet him say, and then Akwamu Mine, one animal, what Akwamu traditional area, Eba Manhyia kotokofi, Eba Chia Asantehene, Eba Asantehene Yako. Aba my Rashadin, I'm a big Asanteman, and I'm actually say Akwamu eastern region. Yeah, be I heard a Sujaman. It do about 20 a Sujaman constituency, and I say Sujaman, a buy money at Mensi no more, and Akwamu, ya wa him konya Akwamu free a one. Hone war. Na said the also the Manhyia ahimfie no omo de no for bujawe sana etie na yina nim se abakosem Asante abakosem se na no mo aka me atibi no ye kana Asante abakosem a aye Akwamu eman no omo so aye omo from de boy pa ti abakosem ko a kire se bra na asetu e free aye Akwamu aba Asante bra na oba no obedi akunya no abakosem ampanifo aka me atibi mi se me kan se sa bra na no Akwamu eman no e de asrafo e kan ho M0urn I say to you di kapem so e bai e de ba chi Asanteman Asanteman so ekokodu echi said ya isi etie enti ka Asante abakosem a ye de Akwamu enso omi sa ne so ne ka Akwamu ene Asante nyina ye otwaka nyina ye wonkita ho e kan ebom se ebusua baako na abakosem no bi ko a che se asrafo ni bi ye ka ye na free Akwamu ye be kan na no ho wedu Asante and bi na wadum ene ade enti na ne yete se ebra na Akwamuhene na Akwamu man bedu ye na okochia yewura no o se ye ne anya videos ni bi ahwe kind courtesy of him so radio ye the official mouthpiece of Asanteman no o se na dum hene na edi animu a wo bo amane ebo na Akwamuhene amane ye de kire Asantehene ene Asanteman nyina ansa na dodo obiri bi ekro bi Asante kotokohene ewo yewura ni ansa na Akwamu man hene ekokochia yewura on mpanifo nyina abusia na efe dodo. It was a very beautiful display of rich Akan culture to the beauty of Mother Ghana. And he said, of course, we na hwe ni esuamu ade a
na hweye ne feye se na no nyina e de kro ye be ka bom na Akwamuhene na obedra odo adi pa e de achi Asante ya na enye kuma akra enso ho no ye ono kwa ne bae na hemfo no dodo no abi metina na benkum na wa Akwamu afana no bia o nyina wa Akwamu a wodi eye na Akwamu ehne achi ye ne ba Manhyia kotokofie e ma bibia ekọ so asomdwe kwan so said ya Asante amamre ene akanfo nyina amamre ene amane esi etie na oba ya o che se obehye yiradin na enye amamfo busa se ebere dikan na Akwamuhene ba Manhyia ni na there be this is not the first time ebra afim pimenu dunsia na Asanteman na na afia kobisa wampem na hima akwa kwan dot yi no na Akwamuhene bai na bra sabre na Akwamuhene eba no abakose mo mpelifo kamera tv se entuma ya ofra de bai no entuma a very historic regalia men kan say and the dra ne ho ntoma a kyese wo abakosem yie afa na Asante Akwamu ene akan abusua no mu a ntoma na Akwamuhene fra de ba na afia kobisa wampem edot yie no na edin fie bebre ti ofra de ba enam koroye ne odo ya wo Akwamu ene Asante ntemu a na enye kuma akwa nenso na Akwamuhene wasare ti sa do no nyina mu biem ya one ne mpanyufo nyina ababeka yewura ho Manhyia kotokofie no bema yewura hyeden obema yewura ya akose de Asante amamre ne amane eti na bra na Akwamuhene ne na tena nkunya nyina eba na owura kotokofie abusua na pani be hwese wani ensa o ka kire kra who the kind of excitement, the kind of energy, I mean the kind of enthusiasm ene ade a na wo na nanom efiri Akwamu eba ya no mu a nya na Akwamu ahene nko a te na nanom atena nkunya efiri Akwamu ba ene ade hye ni bi ka na Akwamuhene ba no obia ni ma ye sede san se sebi imperial am Mr. Akwamuhene Asante de e ade ba ko ya ye nche Kwabena Jiman aba on so share from Bronx, New York. Keep going bro, me that say bra Kwabena Jiman name me that say pass say o so abeka ya hunti na meka ko se abusua na no efiri Akwamu ba na de no ye na enya akwanya hu wo mo ana say ye na enya akwanya ehwe mfoni kakra no oh the kind of excitement they say they are proud say enede Akwamu nyina agura one Akwamu nyina aba Manhyia kotokofie e de odo arabo dom na ahema dot ye no bibia enso ebe ko so asomdwe kwan so mo abe part of it say o ma ba kire sa don no abi e de a kire Asanteman ene Ghana na of course Akwamu yi na enim no o mo ye aduanafo Akwamu ye aduana me ka so mo ye aduanafo a eno nkire say bia Mr. o wo bi o krom obi a ye aduani na mmom adehye ye di akunya no ye aduanafo so o bo Asante a ka sa Asante oyoko no Mr. it's an say adehye abusua Asante adehye abusua na nkasa de ye ayokofo so de okomampo bi ka se mampo for ye beautiful no eno nkire say obi a obo hu mampo bi a beautiful ni mmom adehye di akunya o mampo no o ye beautiful for said ya amamre ene amane nyina sitie na mpanyifo aka me say bia Asante asokore brekum asokore mampo ye ka say bia omo eye ekonafo a eno nkire say e bia kronum ni pani na ye konafo na mmom woni di ade Dominic amwa ben say good evening bro na say o hwe me am of Dominic amwa ben wa ya de pa abusia free brand she dwumade ase oyiye mu say de ananso obaye bo dan Mr. Opokubu a chene woni aka nyina enyiye mu na fe Felix upon Felixco bia bokọ de so watching live from Spain Barcelona, good work done. Me that's Manhyia, me that's say seven point four two way in the children for and a two. Would you like chintina said the enya kwenya and the yes ya from the asum. Jabusia akobu for no duana for yeah, back some say duana dear kunya e wo honum. Nti ye be kai pa yi a ebra afie twem no busumi dunu mu ebra na kuma wu man na okwa akra very much so this search na dot ye ne cross no ye won say na Akwamuhene na ho ya na bebre no di wo kumawu na nye kuma akra say na sumanya aduanafo nyina PhD sumanya ho na agogo wo ho no bi afa tepa ene aduanafo aka nyina ho no na no krane se nana Akwamuhene na Akwamuhene odon so wo bia odi dwumadie sonko pa enso ede bo aye ntine se na ahema nana Asantehemaa edoto ye etwagu ana se ebe sha se nyame adomo a efi dwada eko na Akwamuhene abeka yewura no ho ana kwan so ano esan se Asante ene Akwamu de ye nyina ye ya ade baako ya na ya enye kuma akra nye ndey na sabi yo Mr. obi betiti bibia mu ye nyina ye baako se ya kanfo nyina baako nti it was a very powerful display of rich Akan culture. Priscilla Mensah watching live from USA, Huntsville, Alabama. Oh wow! But that's Priscilla also share all the way from the United States.
of America. I mean, sure, so I just pray now. That is how it is, and I say, the course work with Kofi and na enye kumakra. A woman and then mine a buy a beka yira home at your door, a board. Don't say free sabria econo, free sabria econo, sir, son, I don't be a fetishing bench here, but I bet you our henny, I bet more henny yako, I bet share or henny dane, maybe a cast and swing out. Because so as time goes on to free ben, I'm not much there. So say on by Grace TVGH, we've activated the Asanteman mood now, and I activate here. Sabi, the Becco Subia, ya de Baba Sumo, said ya a sea at Yamu Fanche, the office for the Diago, and also a chum say, Omo Fanque, Afe, Kiajima Frediajima, me more for Conajima Fredia, social me from Toronto, Canada, of Amedase, Yatia, who can you, Mamma Getty, boy, and Che, who see the Papa, El Quadri, Kenya, and Tabusia. These are some of the happenings to make a catch out of that. Say, bra, now coming in the year, now what cherry ran, and I do him, or no, and then now coming and some two jar. Yet, so about Santimua, you're a money shame on my said no quine so, no quine so, no quine so. And I'm saying, because I'm just a do for a strap for ya, or free a Akwamuhene, now communists are better on car, now Asantehemaa, M0urn will be due, Kumasi. Na oka asante ho oyakofo na oka asante ho no se ne na Akwamuhene ba na kwan so an se won yesu se wo ye na busua ya won ade won man asante se won me ka asante ho na won meta asante achi asante chire ni bibia mu no na ne kwan so an se obesi ni busua ni so abusua ati ase yi obesi ni busua ni so na bibia wie yi na bibia akoso aso dwe kwan so in that same vein oba asante ha on se enche kra ebra yura eko ogwa fetu afahye ewie na oba ye no ogwa manhene etu Omanhemaa na afi sanahene na no mpanyifo ni bi ema oba beda yurase ewa kweside ye to aso ema sabre no de asante franka oye asante franka na ode enfante de abobo ma kyese yina ye ripa baako kyerese sebi aboa no sebi aboa betu sebi ya wontimi ne kotokonye peda ye be kai sa adano ekoso e Manhyia kotokofie ha no a edeso na no go fi infante memu guamamu ba no be kyerira no na now fantifo hene wo kumase ebusu tie ye pa o na now fantifo hene ye wo kumase ne so na wo musi ye ya now fantifo hene wo kumase na de ogwa tsankunya ogwa ma hene ne na ama hema ne atsankunya no asem eto ye wuranim e wo Manhyia kotokofie esan se empanyufo e ma ye tie ase se e ba na asante mu a on se why this one tie na am se obo asante na kumase man tena se a ye wo fantifo hene ya wo kumase a wo si some union from the front line or Kumas original council no or can you for code hunti say or any be infante bar any quite one will be see and for no Kumas so as an by Yura so as I say any hunipa and to be a cra or better the Casnasi ye a jebubi or better see then says some for any Kumasia or Kumasia at channel soon said be our Kumas minus Asanteman watching tea also the Asanteman money ya really because or bad guide or any one walk by and I say or bet channel it be Asanteman money the ABS away and I'm always so much to the BBA. Isn't it beautiful? Said it's here and check when out here na na posego on say ati posego lane ya e wo Kumasi ase na posego ya ono na o ye ohene e wo Mfantemam na o san so ka sabe na o kan koso ofeku e wo Kumasi na Asantemam ho na ye koso na o twe awie ye ya ti posego lane wo eye Kumasi a ene Asantemam ha na ye koso na o twe awie na o ye Mfanteni die na o ye hene wo Mfantemam then so na o kan koso ofeku ya wa Asantemam ho ya wo som ya na enye kuma enti o hwe sabiom ya akwada de M0urn but o hwe sem ye nanom ahye asante enioma no I mean historically culturally and what have you are o say ye ranom wo hye asante enioma mfie be sa hasa na echi ekono na M0urn o mu nim de pa ehun atwen ehwe daache de betimi asi so de bibia to na kwan so ena awo hwa eobedu sa ene dey a se bi ye nkwada me akwada amabai me so mate ase ne menya bi ka ana se bi ye ne ya ba nchiri mai ye so ate ase na ye nya bi ka se de Asanteman mere ene amane eti that is how it is sana en check kra busuya ye kai se ko manhene na amampo hene doti ya se na ko manhene wo ho onim so oba Kumasi nso a ye wo kowfuo nyina hene ye wo Kumasi na abankwa enti oba kai abra sabi M0urn kan wo de asem ka keke aba bi e friend se afia pokua akosa ba bi ka sabi ensem a ense fata se suko no maka edi eti asante ne biti a chia me no ebro obe pa che no ye kai pa se kowfo ina wo Kumasi a wo de di nanim esan se ye ranom adwene hwe kan adwene hwe daachi hu se ya anya bibi se ye nhye ye bisa se de be ya enkoye se ye mfa obi an kan obi da china nko
bibi na obi fi baby ba ohun de obesine so na boama obia afili a part of the Ashanti Kingdom sana akoso afis abre no abebesi na enen so bra na Akwamuhene ode na kwa fokoto efi Akwamuhene na tenkunya na abeju ye no obesi na adum hene so na odan de sem e woto ye were ni na busia the kwan se bra na Akwamuhene na tenkunya afi na chiame na asa ebu susi aman na tenkunya na no ahemfo anu ahema agese ye ba ye woni na du hene ni obo mu ase na efe wo hwe woni na ni mo ye sede de tu bra na sa Akwamuhene na mo ode na kwa fokoto wonu akọ no kọche yewura na busia o hwe se de ode no kwa fokoto de odo echi ayewura na yewura Asantehene ye batampa yewura de odo eje ne feso na wonyina de odo ne kroye se de twesem kra aka se hweye ye ne fe se ne anu bua no bo matan fa akono a na efe de do. In fact, I had goosebumps all over me while watching proceedings at the seat of the king of the Ashanti Kingdom. This is what we aspire for. This is what we hope for. So na no sabi ye ni bi ma ye ni se no na mu ye na ya ka bom se baako ahwe se Ghana betumpo. Na Akwamuhene you say he has earned the respect of thousands and millions of Ashantis all around the world. Enya some people kra wa che odo ya enye kumanti. The course no na afa yan hwe nyame ya dom a na ahema edotie no what are we to expect? E dey na Ghana man Asanteman ma yen hwe ni mu e bra na ahema dotie no e be hyase na afa yen fa nyina so so ma hwefo ansa kra na edwumadie no apem wana de aka bia so brepem ya sai aba ma bidika aka cho se busia se free sabre ya akode the Ashanti movement is activated. Yeah, the Bekosu bia efa na ahema na otwede die hu ye beba ye di mu asama besomo de adesua de efa nchichimu de je kanagiti ye beto ye bo ase aba ye di nyina mu adesua abesomo aha na nyame ya adomo a na otwede na bekoso aha na bekoso nse na otwede na kuhya ase wa ase na mum yi dot ye na kasa de be hya ase na se bekoso wa free sa ada no a bekoso nti ye nto ye bo ase. Now let's go through what would go on the Manhyia policy. Nyame ya adomo a jodi e be hya ase nti nyame ya adomo a efi adwoada yes because na hima mu no beba se dem panfo aka me atibi no nyame ya adomo agade en kwache ene a be se kosiada M0urn de na ahema M0urn aba adwoada no nyame ya adomo ade na be koso 15 September Monday abobosume da ye to so edunum no eno won ye wa kwanya so obehwe na ahema ni achi churches and asafo awodo ye wo Asanteman ene Ghana member nyina wo nyina wa kwanya so obehwe na ahema ene achi na bibia enso awieye na nim se won ye hwe nyina ye dase ye beke kamaje nchele aka na bibia enso awieye se dia esi atie afei ya bia do adwada mo diga ka churches no beba clergy no nyina beba afei all political parties ti amanyaku awodo ye wo Ghana ha de nyame adoma adwada wo nyina beba na waba abechia abeshma yewura yakọ na bia ka Asanteman ene Ghana man nyina afei no nko educational institutions the schools outdoor KNUS no Legon afei bia Ghana City University of Education Winneba University of Cape Coast woni na beba ono ya jwada na afei NGOs non-governmental organizations woni na ho kwan sa jwada na woni na beba na obeka yewura ho afei telecommunication companies na say mobile MTN no afei Telecel woni aka obi awakonya say sada no oba no obechia ohene kokroko corporate institutions na say corporate companies need woni na corporate institutions woni na ahon kwan sa jwada obeba na obechia kokroko kakaka da bibia koso asbibie kwan so afei all recognized associations ti ko do bia ya jimutum awaye man Ghana mo akanya say baba obechia da bibia koso asbibie kwan so ebena da no nyame ya adom a judiciary and I say a judge for mpanyimfo a judge for ekuo afei Ghana ba a lawyer for ekuo ya Ghana no saa brana de eti wa mo afei security agencies na suppose mpanyimfo asrafo immigration fire na wonyina ho sa kwan say ebinada oba be chi Asantehene na bibia akoso asuje kwan so say mediki aka Ghana Armed Forces Ghana Police Service Fire Prisons wonyina be immigration afei financial institutions there's a banks near Ankara ahodo no wonyina betimi aba afei general public ebinada general public no nti se me kwapna wo so ko no ma mti baabi na me adoma ebinada mo akwanya se betimi aba na akohwe na ahema ni achi de twatwo kra na ma ohe hyeden ene ya akola bibia nso akoye eye no nko a afei SOEs and public officials oyina ebetimi steze aba na afei wabehwe na ahema ni achi de twatwo kra na bibia akoso ye nyame adoma wukua da no ukara ni ministers of state na say abamu aswafo empanyimfo no nyina betimi aba afei members of the diplomatic corps
omo na betimi aba afi machibedwafo ye wo Ghana nyina ebeba afi MCs na say aban catch mpanyimfo and afi DCs na the district chief executives as well as municipal chief executives no nyina ebetimi aba afi non Ashanti chiefs to kere ne de na no ahemfo enka Asanteman ho no onyina betimi aba ti na no ma bia we bia wosrem ofra abantamu wo baabia empo sabi obono baabi na enka sikadwa ho enka Asanteman na nsum sikadwa na pese opese oba no obechia kwan da ho ya obetimi aba na obechia na bibia ewie ti saa ukera na no mo a onka Asanteman ho non Ashanti chiefs betimi aba no nyina beka yewura ho be ma yewura yakọ na bibia enso akoyie se bia esi etie ma Juliet bibia bokode em da se ma Juliet chumasi aso na agentry aba me da se odo agentry aba afei yento aso enti no so ye de bekoso ya enye kuma akra na afei saa ukra na mining companies how do ye wo Ghana nyina obetimi aba na obechia woni kokoko ohene kakraka na bibia koso asumdie kwan so sanso na general public no omso betimi aba na obechia dodo obi bibia kuntu kantan bo na se amansan na se medical account binada general public ni betimi aba sanso na okua dan so general public ni betimi aba na obechia yewura na ma yewura yakọ ene hyeden na bibia so akoye asumdie kwan so se Asanteman ene Asanteman etie na yame ya adomo ya wada no o se ya wada na ye de twato sanso ya wada no ye desuo mu na ye na ahema ye de abdoa ebekọ ekura na bibia enso ebienti ya wada no president, that's the seat of the president. His Excellency John Dramani Mahama, the number one gentleman of the land, President Mahama, and presidents no M0urn for woman, but that's why you at the Flagstaff House, no, Sadano or at the moment. After former president, the president, former president, who fought with me about, after former president, John Jacob for with me about, no, be cancer to my home, after former vice president. Former vice president you about me afei former vice president how do I akina wetimi aba na obeka Asanteman ho na bibia awie diplomatic corps na wo mo a entimi ama okra na wetimi aba ya wada na bibia akoye afei general public no so ebetimi aba ya wada no na bibia enso awie tiabusia these and many other exciting stuffs even though the kingdom is mourning. We are rest assured that there are going to be a lot of education, there are going to be a lot of history and culture that we as young ones would learn and inculcate in our daily lives to help our progress. Let's not forget, we're free. We not be our job was to do. You say, na ye M0urn tell them about your banner. Who be your pass here? Be here, who ye jina brane. Na ye baby sia de, ye baby sum sikeja. Ye suye mo amamede any amanie. Na bibian so akoso asumdue kwaso. Ye jina kupon ye adomo a. Okay. And Juliet, me da se pa so hwe me at the free. USA, okay, Mama, that's it. So, I'll the USA. Mr. Pogu Bache of OB Trading Enterprise, and so Shemi, after Dominic Amwabin, and then so Boarding is also watching the show. After Myanmar for Comedy Fredia, also share. I know, so Henry Danakusi, and not Asantehene, and I Henry Danakusi, and so share from the United States of America. Nine check out Henry Danakusi because they are Barbon, think you watch out. Say, any welcome to yene welcome to no banner insurance companies near there. Henry Danakusi at a very great innovation about Montia. Just a do what we are a little jar not open one for number bia kosi ye. After one BM Marbichu say and so shame from France. Okay, Mark, comment ça va? Comment ça va? Yeah, comment ça va? Je m'appelle Kwamuhene. Yeah, my friends will be from Yabekasa or French. No man, say comment ça va? Who are to oh France, tina say him fa na wo France ma ya me hwen na ye so yenda wase na ya appreciate wo prayer wenya and the amount ma Beatrice share from France. Once I share busia him fa na wo share di free ma ye hwen na ye appreciate you wo time san say nye enough from say obi beje bre say me hwe asukọ no mai na matie na say ma okay Strasbourg okay hona ma share merci mama merci ma mère. Merci, ma mère. So she at the free Air France. There's a Madonna say. So she free France. And so where was the she at the free Amsterdam. So people watch Air London. No for comedy man for the Air Toronto. I was one be one who be a more free. May appreciate you more. Na bibia ekoye so as we because nyame ya domo a free Joada Airport here. Enya sem kuma kura our Manhyia kotokofie Ghana any wiase nyina any extra ha. It's no kwene say ubedru ye ne Manhyia ahembo no yie no. On say ufi Dr. Men say ba ebedru ba bia Nick Petroleum e wono ana wo ba on so timi ba ebepie mo ha wo tra Nick Petroleum na wo ba on say ane omo a omo de typewriters e adwuma
ɛwɔ saa mpatɛm no saa hɔ no kwan no a ɔsɛ wɔn cars free ɛyɛ Dr. Mensa bi wɔ free ɛyɛ Keti ase wɔ baabi ɛbɛsena kɔ Kenya ase abrɛm ne adeɛ sɛsi a Manhyia na saa Asantemman ahemfie opposite hɔ ɔsɛ kyɛn kwan na da no ɛyɛ block no sɛsi a commercial vehicle obi antumi ntwam wɔ hɔ ɛnkɔ daabi ɛsan sɛ sɛbi ɔman no Asanteman na ɛwɔ wura na yɛwura ɛyɛ amammerɛ mu ɔyɛ na berewa ɛyie bi a na ne kwan so ano sɛ mpanyinfoɔ de hyɛ nyina gu akwam ɛma bibia ɛwie yɛnti from Manhyia Palace biayɛ a yɛgyina yɛyɛ park yi so dwabere mu ha yi ne left anasɛ ne right ɔn sɛ kwan ne dɛm a ɔsi na Asanteman ahemfie kwan ne dɛm a yɛ ɛkɔ akɔpie museum hɔ saa kaa kwan ne dɛm no saa bere abulɔke no ti kaa bia ɛntumi ɛmfa hɔ sɛnse yɛhyɛ aseɛ yɛ a yɛbɛyɛ n'ahema ɛyie nti massive ɛyɛ preparations na egu akwan mu a mpanyinfoɔ de egu akwan sɛ ɛbɛyɛ nyame adom a bibia ɛbɛkɔ so asomdwe kwan so na ɛnyɛ ɛhɔ nko a afei yɛn nso a yɛnim ɛmbobɔ no yie na ɔsɛ Manhyia ne mu ha ɛkwan no a ɛkɔ ɛne Asanteman ahemfie no ɛkwan no a ɛne Asanteman ahemfie ɛda ɛne Asanteman ahemfie anim no ɛwɔ nso ɛde ɛsɛn sɛ yɛ block no daa yɛ a ti asɛ na bia ɛntumi from of course a very powerful security presence ɛso na ɛkɔ so ase a ɛnya asɛm kuma koraa san sɛ mpanyinfoɔ efiri tisi ne bɛnkyi aba no wɔn dɔso aban mu mpanyinfoɔ nya Ghana ha koraa wɔn efiri abibire mu ama ahodoɔ so ewiase ɛne ade nyame kora apata bia na English hene koraa ɛba bi ne adeɛ so ho enti sɛ mpanyinfoɔ wɔ nyinaa ɛba na mo bɛnya sɛ ɛde hyɛ bɛgu akwan mu a ɛnyɛ kuma nti wɔdu kɔtɔkɔfie ha of course mo nso ayɛ a mo busa ne die mu mo busa sɛ mo pɔ Asante ntade Asante mpaboa Asante bibia sɛ kutu sɛ ebam ne bia tɔ no oba ha ɛne obɛnya ntoso puo pa wɔ ha ya ɛnya sɛ kutu nti baabi a wɔ bia na ɔma hɔ ayɛ ha na ntɛmpa a wɔba bɛkyi bi na bibia awie na nanom nso boa wɔn na nanom boa wɔn sɛ ɛnkyɛ kwa na nso bɛyɛ boɔ dɛ kasa na ɔboa ne ho na ɔhwɛ na ɔwɔ ha sɛ ya ɔba bɛsum sikadwa nso na nso bɛyɛ boɔ dɛ ɔbɛsi boɔ tia gyina bi ɔfa na Asante sɛ mu ni agorɔ koraa tinana ɛboa ne ho a ɛnyɛ kuma nyɛ ɔno nko a afei ɛnanom ahema ahodoɔ yɛ aka na agogoman hema amea nana amadeɛ nyinaa nana afrakoma sɛ wakusi ɔbɔ dum ɛna Asante akyema agogoman hema nana ɛboa ne ho akyɛ sɛ ne kasa na nya Asante to akora na n'ani abere yɛ ɛnyɛ kuma nana bohyɛn hema so hwɛ me ayɛ sɛ nana bohyɛn hema ɛhwɛ me ɛde fi Germany nana bohyɛn hema ɛso ani abere pa yɛ ɔbɔ ne ho aba abɛyɛ na Asantehema dɔte yie na bibia akɔ so asomdwe kwan so na nanom a ɛsɛ bibafoɔ dɔme abraman hene na Asante akyem dɔme abrabafoɔ ɔman hene ɔno nso ɛba yɛ ɛnya asɛm kuma abafoɔ boa ne ho n'ani abere paa ɛnya asɛm kuma san so ɛna Nkoranza man hema Nana yɛ Asapoma the third wɔne Nkoranza Asaman hene Nana Atakusi nanom nyinaa boa wɔn ho a ɛnya asɛm kuma koraa in fact Nana Nkoranza man hema dwumadie sonko a wɔdi wɔn Nkoranza na busua ɛnkyɛ kora di mu amanebɔ ɛne mu adesua nyinaa bɛ sɔmɔ the foundation bi aba yɛ the foundation ɔde ba adase a agye akwadaa bi nkwa dan ya timbusa mo sɛ Nana Nkoranza man hema the foundation ni hɔ a na nka akwadaa wɔyɛ dɛ nti abusua yɛbɔ mpa yɛ yɛbɔ bi nsoma Nana Nkoranza man hema sɛ sɛ abusua memfa akonya islam sɛ na obi asɛ na no fia na yɛ ma woda na mo kyerɛ dɔ paa ti obi a wɔfrɛ me ɛma me awoda pa nyame nhyira mo a mofrɛ me na mo dɔso course ne by pa mo mofrɛ ma awoda pa no nyame nhyira mo nyinaa ɛnyɛ kyɛ sɛ ebi nso a obi a wɔamfrɛ wɔbɛ testill ama awoda pa asɛ nyame nhyira ma kyɛ sɛ mani sɔ dodo mo kyerɛ sɛ mo kyerɛ dɔ de akyerɛ mo ba na me so me sɛ nyame sɛ ɔno me nkwane ahoden na sɛbi mo gye afisan deɛ ɛbɛyɛ deɛ ɛbɛtumi biara enso ɛde aboa nti mo a mo frɛ me mo a mo send me message wish me well na nyɛ no nko a mo kura asabio me sɛ me ka nyame ka wakoma wo se kwamna jika krai na ɛfa to credit na ɛfa yɛ adwuma kwamna jika krai na ɛfa to kosua bi in fact those because body na bia na ma yɛmfo so mo a mo yɛ sɛ nyina nyame nhyira mo na the so hene nyankopɔn ensɛm hyira ɛde ma mo sɛ mo kyerɛ dɔ ɛde kyerɛ mo wɔfa ase mo ba mo nana kwabena usu nyame nhyira mo kwa nyame de afe baako abɛka me fie mo na anu fiada nti wo mpa ya no aka me sɛ nyame mo me ho ban na ɔma the two million kɛse ɔmo so na de waka fa me ho ma ne mmerɛm ne sɛ wo bɔ mpa yɛ saa de ba me no nyame nso bɛyɛ no mo ho na wayɛ wakoma so ade ama na afi sɛ wayɛ nhyira kopem sɛ I want to atwo so nyinaa
enso ebe frɛ wo age abusua ebi nyina abɛpem a meda obi biara ase ɛna ma kyerɛ dɔ paa ebi kura nsi sa da ne numbers ebegu life yi say it's very overwhelming say yi nyina yɛ de ɔdɔ ne akoma pa bɛta yɛ bɛkyi ne sɛ nyame sɛ wɔnhyɛ obiara na wɔnte n'anim ɛmfa nkyerɛ obiara kyerɛ sɛ na yi nyina yɛ kuruwa ayɛ mmabu so ɛwɔ yɛn radio yesu kristo ne tisi ade abusua meka ne sɛ ame sɛ yi nyina no a bi a yɛka by grace tv gh mu a bi a yɛnya asantefo no yi nyina yɛ nipa baako na yi nyina yɛ nipa baako kumase na yɛwɔ ya yɛsum sikadwa nti yɛbɛbɔ yɛn ho ɔden biara sɛ soma ɛno kyerɛ sɛ yɛsum sikadwa yɛde amane bɔ som a na yɛbɛkasa ɛde etia obi da bi yɛnyɛ saa wɔ ha anase bebu yɛn nua bi ɔhwɛ a wɔnyɛ santene anim tia da bi nyina yɛ nipa baako yɛn na yɛka ho bom sɛ akan man ne Ghana man deɛ abusua ɛyɛ akonya kora de ma sɛ bi omisɛm ka yɛn nua no bi a yɛnyɛ asantene sɛ yɛbɛtumi asua bibi ɛde afa asante amammerɛ ne amadeɛ ho yɛbɛtumi asua bibi foforɔ ɛde afa sɛne asantefoɔ ɛyɛ ɔmo nneɛma na aboa ama yi na yɛtu mpɔn yɛn nyinaa yɛ Ghana man nti yɛn nyinaa yɛbɛ make sure sɛ sɛbi eduba bi ne nyinaa so yɛ aka ɛwɔ kyikyi no so yɛde ɔmo so ɔmo bɛba abɔnten yɛn nyinaa yɛ ho bi ne aka bom so we can peacefully coexist in mother Ghana Akwaba Obake to by Grace TV abusua wezo ɛno so yɛ yɛn nyinaa ahorafoɔ deɛ nti Akwaba Obake wezo to by Grace TV me da se yɛn nyinaa yɛgye brɛ na yɛhwɛ yɛ medin no ɛyɛ Kwabena Usu Kwabena Usu ɛne me din me da se pa abusua share na ma onua enya bi hwɛ of course mo a yɛbɛhwɛ deɛ de obi ase enim sɛ me deɛ me yɛ kwadru ni da bi am kyerɛ me nti sɛ me yɛ kwadru ni I know so na so bɛyɛ bɔde na so bɛyɛ bɔde ɛyɛ na me hwɛ fi ɛbɛbi afiri no ɛsɛ wo yɛ manso ɛhɔ yɛ amanse nyɛ sa na so bɛyɛ bɔde ɛyɛ amanse ni so boku bɔakye me boss me hwɛ fi ɛba na santimu a sɛ deɛ me yɛ kwadru ni na bi yɛ sɛkyerɛ bi yɛ amanse Mr. wo yɛ wo fan fa ɛhe fa na ofiri Michelle province no yɛ wɔ Asante Akyem yɛwɔ ahafo ɛne adeɛ Mr. ɛna ɔmo ho baabi ɔfiri no na me so appreciate you said ya esi etie nti abusua na dwumakuo yɛ so masne ɛma me dwumadie okay me ama me dwuma tumasi ma me da ase dodo na wa kyerɛ do pa wa kyerɛ do nyame hwa wate na onya so akoma so adeɛ ɛmfa ɛma abusua di na me gu so ameka sana ɛnkyɛ ni nyina bɛpem ase na kai sɛ OB Trading Enterprise ɛyɛ opoku boache perfume house and boutique and so yasne ebe di dwumadie ebrɛ ni nyina ne sɛ na wiase ewei abusua sɛ o pata de papa hye o pɛ ɛyɛ mpapa papa hye na bibia koye di amount ya ye sɛ ɔde wani akyerɛ Kumase South Central Junction ɛhɔ ɛna ɛyɛ OB Trading Enterprise ɛwɔ ɛyɛ opoku boache perfume house and boutique ɔmo ɛwɔ na bi sɛ opoku boache obi a ɔwɔ London abɛkyina mu but san sɛ ɔsɛ ɔkɔbena me wɔ London deɛ Nemom, me ma landi am one nyame dem. Me dwen Ghana man ho. Me dwen Asanteman ni Kumase man ho. Ti sa de a be den tade papa, ene mpabo papa e ba Kumase South Central Junction na bibia ko enti me fa OB Trading Enterprise number ntu dwa ansa na me say phone no e wo low battery account say de be ya ye benya numbers ni abusua enti OB Trading Enterprise numbers no 0530 papa na try we American WhatsApp 0530 994553 0530 994553 0530 994553 ho no your OB Trading Enterprise number to open tali papa share bibi ntimi fa kama yin tumi na sika bo humpa bo ehye me kama pa OB Trading Enterprise na makoyi no kama perfume ogumi hu OB Trading Enterprise nsa no abusia o pata papa share atade papa Kumase ya o pen papa Kumase ya o perfume papa ogu ho Kumase ne Ghana ha ba ko pewiase na numero eno ani OB Trading Enterprise e Kumase South Central Junction on say Kumase South Central Junction ho ena obi ho mutimi sɛ wa number stam there to bia no fa na frɛ o msisi a atade bia o pe bia na obon da form kyɛ sɛ M0urn boutiques ahodoɔ ɛne kyɛ sɛ be mia ahodoɔ na oni OB Trading Enterprise da me call na me yes a me patade we ni atade we na me sɛ busa wa man sɛ yes obo am for do because sɛ bi obi otimi kuro nkura ekɔ to ade wɔ hɔ a ne bo be de akyɛn OB Trading Enterprise enti srɛ ne nyina de ani kyerɛ Kumase South Central Junction Kumase South Central Junction hɔ ne ekɔ ne akɔyi mpaboa papa entare papa na perfume papa so ye de agu ye ho na bibia enso akɔyi asomdwe kwan so enti srɛ ma wonya ha ne ntumika enkɔ no and numbers no na me can about no fa ne from sisi na bibia enkɔ so yi asomdwe kwan so me de obi biara se si agye brɛ na hwɛ ye afei wan biem afei Benjamin knows football. Is this your new channel? Me pa try Benjamin Ebenezer be nyame dia bajunie nyame hu mobro aso yeso amasabe munu abema o fa so ba aja me am channel a
mashasi a meyi mo twa aka kent mesre se nyame ya no kama koma na watai mu nua keto achi ya hwede nyankopon ebeye menim se nyame entim beta achi na ebra mo te achi no mani swade na obem no nyame nso ewie fim obekai mu na waye mo nso makoma so ade e di amamo na tena sese mu kruwa aye mabu so ewe yesu dem ti amen. Floppy tvgh say good job Matia Floppy bizobu kwa thanks come na God bless you amen. On shows Mr. I just say me no there as there is see the keja eni aseda onti na mete ba bi wada ma enti ne kwan so ano Mr. wakoma pa me dia me se nye bibia enti o wakoma pa ene odo a odo ni pa se o si time ni pani so ali mu achinti da bia nyame show na onye wakoma so ade ma nyame adom a eti ase die nyame boy ho ban odom ye nkwankwa de a obi chodi enterprise we bon wo dedo e dia chairman san say akoma na ekura no eya na eye ma ho ase me bata ho sebi o misrem kan eye ma ho ase sebi mi anka me nsem fata then so obi ho asesa ama nyame show na oma obi chodi enterprise infradum enkwadum tebusua nyame adom wa ye ko aha na nyame adom a dotiye no ebekọ so enti ohene bebu yebo ohene betena ase ohene betena ohe bia fita men kan san ati se on se be fita bi wo ho ho na yewura betena ase so bogu ase so fi man ponsuta wow yes any on that lumba na wo fi bi fa akon wo ye sechere ni ba wow oh okay anything na okura akoma pay sechere for esi buku akoma papa kwabre for so yo mesme kwabre ni kwabre for so ho enti so bogu ase suta ni wow okay matia as suta de konkon na mesme kwabre ni and then I am just a for na it take center stage because mama be share me no office secretary okay when you go watch it okay the papa fi bon let's say the all your kwabre ni because say bon dey kwabre enti na we me krom ni kwa pekope okay matia enti ne mama na dey amanse for ya antemonka amanse ba kope na ba that is another so be body but asante achim ya antemonka asante achim ni bia me hwe fidi afei ahafo ni bia me hwe fidi eye nuanom secretary for ya okay o say to so fi ayefa kuntaba ase kontinance na wo try na I have continence about typing mistake about okay continence say to any we am krom ni o paternally me papa from no me free sam patem ho okay patem me free sam patem ho okay okay so what is what you do na any what you call wow but there okay me aduana nko na me papa side me shede ni me bi say father ba we dey mo fan me okay me ni say to say why of continence me free papa free piance tina say if I become me obuson twede hie enti no na say ne we me krom ni me yo krom ni pekopenti na ye nipa ba ko ina ya kan for ye Ghana for continent say I papa krom okay so book what say o ye suta Manhyia na wow ena na kwabo ahene so ye wunia ene Mr. o ye de shepeko dance aso pa wow Mr. book what say ye da se pa say o je pray na obehwe afei okay Asantehene okay na Asantehene so your papa Mr. ene o de o twabo hu twani phone na esi akuya tuntum so pia obi to the enterprise yami show busia to obi anko obi to the enterprise na onko jine ntade na onko jine pabwa any perfumes papa bibia cause na no e call go so e dey feed the brem efra of God say okay bomb so is my bro Mr. Mr. say we dey bonkum nifa and we say trust am kan no opiduba to nifa na apema to bonkum no e no bia na we dey yo because over her na nsuta Manhyia yo na akwabo ahene eye onua bom so hene eye asa afei ahunche na se ba bia na Asantehene so your papa Mr. e dey opedo to di fa e na apem so to benkum am papa said yes that is what it is for today's live feed from the Manhyia Palace, the seat of the king of the Ashanti Kingdom, the occupant of the golden stool, of course the 16th occupant of the golden stool of the Ashanti nation, of course the ancient and envious Ashanti Kingdom, the kingdom that stood to resist oppressors rule even before Mother Ghana began resisting oppressors rule. The Ashanti Kingdom that fought and resisted the white with all their might, the kingdom that is the envy of the black nation, the kingdom that still holds the culture of the black people with pride. More continue say munimpa say bana Asanteman ni amani ni ade ya okọ English memo chesa broche be bia schools ahodo me say o musua Asanteman ni amani enti ye nyina say kabom say Ghana man na Asanteman say koso a na ne kwan so na say nyina be kabom na ye territory san say ye ka Asante na ye be ka Ghana abata on ye nyina ye kabom
sɛ Ghana man sɛ sɛ ɔyɛ asante wonya asante na nipa baako ti yɛmfa koyɛ ne ɔdɔ ɛntɛkyɛ ne ɛhwɛ de nyame ɛbɛyɛ abusua yɛdi adwene akyia so fraw ɛde ɛbɛhwɛ mɛda obi biara ase sɛ mogye brɛ ɛhwɛ kae sɛ ɛnkyɛ yɛde story bi bɛso mu wokɔ asɔkware mampɔn a ɛyɛ tenant bi a ɔde boabɔ ne fiewura ama ne fiewura na yɛ nyame de ano na yɛkɔ court na ɛnkyɛ koraa mede video no ba bɛto dwa nti ɛyɛ a yɛn watch out yɛn turn on notification no enumere nyame adom akyɛ abɛ 8:39 deɛ na video no aba abɔnten deɛ course wɔ court abusua ne nyan na ma yɛ video no awie a nyame adom na ɔde yɛn kwakyɛ yɛn a yɛde ba bɛto dwa yɛn nyinaa hwɛ mu nti ka kyerɛ wunya nso ka kyerɛ nua sɛ ɛnkyɛ koraa by Grace TV bɛ 8 wɔ kɔ no ekuro bi earlier anyway but ɔde akyɛ by 8:30 deɛ na video no abɛtɔ abɔnten deɛ ɛtɔ abɔnten a mesɛ ɔhwɛ a na wahyɛ ama ɔne ɔso ɔte baabi ɛnya bi ahwɛ na bibia ɛso awie sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ medin ɛde kwabena wusu nyame nka o Mr. Medase pa sɛ ɔse wɔda afei Tilly Amankwasi Mr. Bogubache is from Esuofu Isuta like Akosu Asewa. Oh wow, that lumba yɛ Akosu Asewa. Ah sir Mr. Yeah na sɛ wɔne man yɛ Akosu Asewa mo nyinaa mo fi Esuta Esuofu. Okay Mr. that lumba deɛ me no me pɛlɛ nyɔm pa gyina sɛbio ɔkɔ ne crate no yɛ adwene sɛ deɛ platform yi ebesua ne ho adeɛ na bibia wie nti ne yɛbetu no nso ho anamo yɛbetu no nso ho Juliet Chiwa say God bless you both. Amen. Okay. Wife Rebecca say, wow. Yeah, ma. Wow. I say because of him I have traveled to Sutapa. Wow. Okay. Suta so me tai ko pa. Menim Suta tonsu. Menim chebi. Yeah, menim Suta tonsu menim chebi. Enim kronkron bi wo ha, yetwem wo ho. Ansa na yakọ kwaman se kire kwaman. Eja ne yeta akọ ye interviews wo ho ne abia. Ti menim ho yie pa. Makọ Suta ekọ so. That number krom ho epen. Ho so yakọ pen. Said dia esi eti. Ne kwan so ano. Wow. Mr. We dey na say wife asel wa te no ne kwan so ano nti. Busia yame adom a numere sa video ba betu dwa. Ti ayi na ye nhwe ne mu. Matili amankwa ya o sha won so na onye one Mr. Makoma so ade mamo. E we ye Awurade Yesu Kristo de mu. Amen. Abusia we dey the covenant osu. Yame kan ina ho medam wase biem. Sama GF so. Merci beaucoup. Thank you very much. Here that's it. Minister Esika me that's one kind ka meka. Anase Esika me that's it. E will be a kasa hodo ya aka no. Enti nka meka no toto. Ka meka no so minim kanti. Me fa ne sa ne fancy. Abusia enami adoma 8:30 your baby acha 8:30. Let's watch out. Video no baba bonten. Land house tenant na or the boabo aye the landlady ekuna flat as fast as na ye court. Na say we court. O de me person me prem wadi wadi kan. Be 8:30 acha 8:30 video no baba bonten ba na wa hwe bia ma na wa hye ama foforo so enya bia hwe na bia akoso aso de kwan. Nya me kan ho makra from Manhyia Palace Kabena Wusu and everything. These are all preparations and of course countdown to the dotier of the Asantehemaa na na makra the year of the ped. A brand ade echa ade say that if you say ko da bia e di mo ade sia besom no da bia enso akoyi makra nya me kan ho bye bye.